Adjua na no pay my chance attention TV adofone ahwefo nyina mo bibia good morning eba attention TV eba na attention TV there yes we inspire you more enti ahobrase ne ni di ma mesrewa wa pie me so de enne ne de di kan wa pie me so subscribe na like ye programs ni ma se ne be ya adwuma no ebe koso kama Kofi Akwaba Mejo Zuminia yo Ebia na watwi mo bia nya daje nti kasebon mu enchiremu yi asam no si wo he ne ba ne sen fa ye ko echi kakre bi wi a ena mamra mpanyefo aye no na oda to asaman Minia me dase sada odi kan ate ho no ade ese awrahusami esi wo awaso wo bra na ensuo to na nkwala bi epese omubedi ensuo maguro wo bra ya entansi nasi ntino wo mo fabro nya wona ko mario kraka se kakra eno na nkwala ya nka bia nhim wo bra agrada bi epa ya amrumu wa nkwala no mako enan de omutu anananu wonse do senia wo ka eni mu ba ko de ya me etimi edi ni wo fufi a omde ni kopie mu wo ayaresa me enam suma me no ka tai sa kwala no edi atiase ne dai ono so ebeye ebeka adantifo atebio omu eka bomu etimi koja eye nan no a omutu anananu ebonse do no ekwa na minia asewani enta o ka kire ade se esu die eni awreho adwajo twia ekwa so no minia asukufo nkwala ye pata wonu a empata awufo ni akyerɛkyerɛfo na kyese ni nyina kyerɛ sɛ brichie na abo awasoma ya ni nyina ne sɛ nkwala yi enya ne bɔne so agro no mu kodi no mu ka bi nshi mu na sabi wo mu nam saa kofi kwa mu wo no so to ananano mu wanse do na ya de sɛ edi awreho abu awreho so na be hye kurumu no nyina me no ka sɛ di nkwala no ade sɛ umatimi akoka wo mbofo po ampempe die umakoka na nanu ho wanse do eche sisuma enkwada no dodo se ne efri mu enkwala no mako nan ene efri mu eye ka ne se danu a agrada no edwasi ye oh okay esan se ase ye hu nana ma bo wa na se ye hu miensa ntina ye san bisa se siyen so no nanu ye mako nan na ye meka nse ye di nkwala no egu mu okay na se mi se be a camera na yi ko figina no na mi se ba ko no gina ba ko asemu eti we ni kakra ko so e wo ho sesi ade akata o machi we no makoye nkwada na akoye bibiti set of way yi obi wo ho sa ampanyi so dia akwa yi nya ho kwa nananum ebo modene akoye se ni die na kire se ni musuo ya de se eben ekirananum ya mamra ni amani yi apaye esire se musuo se die sabio nananum mani kwa chirichiri ma wonum na no achiri no so no sabi omobo modene ehwe keka won saasi kakra se de be ya abusuo wona de hie afri mu no so sabio saafo no so ebetimi de akata wonani wa enya yiye kuntan na so sade wiase na dunu minim se enya da sade mpanyina ka no odi agakwa yenya ukwanti bibi sa so ade se ekoso akiri say you na ke baby san na jawda so sama Kofi sanfa yenremu ye fene say 18th June ya so no Mami ya track etwifa no so articulate etwifa no so eku no fa yen ekoye chikakra na yen hwe mu nsem ene bebi a asem na kosi mini anu so me da se ade se busumi ya yesi mu yi de enya ade se ye meka se da bi ani anya so be kwai eye mensini no ensem da ayi tipi wa ha no sa itan se eye 18 June sanya wo kan ya and also articulated track and now far a year and tab will be 10 minutes actually. I say a cocoa granam or baby uncle Bishi Moon answered you. One guy will free Mr. Lemika Jana so bad that's not qualified.
na ka yini no ko di mpunumpu enam so ma etwifa no so etete no a na kire se yesesa no ansana sabi wo yebeka nsem na makwa na yetumi atatu abo no enadai no so abusua kire mu se o kai ni na werɛho a abada kata won so se murunkum no waje won ho anyinti animani mu ya wo bɔ mɔdia na da yakɔpɛ yɛnua ba no kurabere na no aka ɛyɛ odi kura a wo ba bia ni ɛyɛ Old Town ekire mu sɛ nyamia no mu kura ni ɛyɛ ne de hye prɛkopɛ ni mpɔ ɛna ɛyɛ saa birichi ɛbɔ mɔde ɛbɔ yɛ na de ma asɛm ne yɛ busua na werɛ ho buru so yɛ asefem kɛse ne sɛ ɛyɛ sɛ oni wo bihye won di se fufuro bi afiri mu bra enche ye ni mankuma panyina wo mu kura wo mfie no be se nkoro wono na ati nkwala ya wo hwe wono mu a sabi o won ka bi hye mu na wono so abo madi atimi afiri mu ya enti na kire mu se brichi abo abusua no enti wo ba kire se adofo bi ebetimi aba wo msraba mu na nam so ama sabi o nkwala yi wosuku mu nsam mpo no akwakoye bibia ho enne Ghana sabio yeso bi no bi ba na ka yemi aba ya dedicated ho ewo sa akwanu ase nyina so na akwako ba se no e de hawo kache pa e na aba beto ye be kan sa busua no sunti adofo a wotie angel eya nimre yi de be kan akoma obepese nkwala yi sabi obetumi aba won sra ba mu ni na ani abusua ni kirem se nka ya de se wo na ni beje wo sa akwa no super yi eno akiri na assembly member ono so wa betu anu pesu aso kirem se ebira enche ye no ya de se wono no enkwanhia nsi ye kura mensia ne no so ni akire ena obetumi abu nkunta ato ano na no wo sere se empanyufo so mra won sura bem etan se ne bro no so ya ye bro ni beka se accident prone area na obetumi moa se de be mu betumi afia no etan se ye beti bia ya na ni enyan atikuleta track bia na nu wono asukoko fete sam wona beje na homia se nyame afafia na nka de di baba enye ani obetia ye se tragia ene straighter edi shemu ho obetia ye se abobo ya eni edia tragia edi shemu ho no a nyina tirese ayade se eni enye nti wo serese mpo se kwai no ena mpanyufo be ho asemaka abe mu libia kan ho amana ye trile na etanse night for no e road diversion bi e kwani nyina ye trile but e ba be lu bia e ya den kwanhia ne tachi no e ya de se hono mu no de e ye e ba kan se single lane osusu se eno kan wu bi mpo ta kwoma ne sa akura ne mpanyufo timi ahwe aye speed drives bia e wo hono ma se bi obetimi abo America tente ananse bibia ti sa ara no abrasia wosi bone ne manfo ne ya de se bi umuta umubeda etanse hono mu na koye bia umu twoma se se no e ya na akoye bibia ho yo it has surgery